to so e de makoye nsam foforo mu na Tain Bensi Democrat penny wo bono mantamu eye Lucy Champon na ne wode to political leaders mpanifo ni nyina nim say ye na aban bi te so hye dwumadie bi ase na wanwie na ofiri so na foforo ba ye hwe say betumi ato so ama na wie ye jaisi wo sa na ya na ye ka e de maman no de enti emo de sansemi tu dwa no ne Adom TV e di nkomai Dr. Lucy Champon eye Bensi Democrat wo Tain e wo bono mantamu na wo kire mu a amanyofo a se wonum ebebu man na se aban foforo bi ehye dwumadie bi ase a ya no wonum empese obeto aso no enya ade a esefata kora mami kasaye mu ene wo kire mu se sanyuma ni nyina no ya na eye manfo to ene sika wo man mu ene wo de hyase ene senti se wonum oba no wa ma meto aso a na masika wo de hye dwumadie na se nyina no ayekwa abra wo kasa ewo homecoming dwumadie bi ase a Sekwa Traditional Council ye no ya na wonum ede dwendwene impuntu dwuma ewo krum honom no ena maami ede tuja se saa suban amanyofo bi eda ne die no eho behia wo bejai na mum obi biara oba bedu o man so a obeba na aban bi ahye dwumadie bi ase no ne pempi no sa wo ba na mo ye adwuma na bebre wo ntumi nwie na sa wo anwie na wo mokogya ho a aya ade ni ehu Oiba enyam na meshase me be shame biase the committee enemy ehun ne se sa asase ampanimfo bi di kan eyeye no sika omode yeye no eye aban sika enti DCE awosi yo kan se ye nhwe na aban sika ye de ahye project bi ase sika no ensai kwa Johnson Asidun Ketia eye National Chairman Emma NDC Amanyuku no ono nso de ato Traditional Council eni abedwoku a wate a wode hwe impumtudwuma ho nsam so ewo ekrum ho no mu nyina animu se sika wanya ewo saa homecoming a woye yenimu no woma eso emra mfaso ematemamfuo ye bodom se ewo se kwa achiye pa se manson ketenkete ni adintin ni etimi enhia o se de danyame ase se ene yatimi abodwase hiamuna yehia no kra no yanya bibia afrimu kra no yanya engabo mu afrimu a ebeboa oman Osabere madebra ejeya wotoso mienu ese kwaman hene penifo kasa no akiri ene wono nso ade nsem bi etudwa nana adubai no so abeto aso na enso so yenwie ye nyina nso yenim se kwan wo hya ase na se wunwie ya enso to a ebe sei a chense ne na esiti kane no